kyerɛ na yɛ te sɛ ɛyɛ Otumfuo akeka ne ho bio na seesei deɛ ɛnyɛ ɔsaa de fa asɛm na mmom ɔse regional minister JM ɛyi ne de ama a ɔkɔ n'adwuma no bɛnsesa ɛsiane sɛ ɔmmoa ne dwuma sɛ deɛ ɔpɛ na sɛ mbɛtena ha mebɛdi dwuma deɛ ɛte sɛ yi na megye tum kɛkɛ tena ha na manga ho hwee a na kyerɛ sɛ hufoɔ ne me anaa ɛpɛ sɛ mɛma baabi ɔwɔ bia ɔte ne ho ase prɛko pɛ sɛ boroma ne nyɔ ne deɛ na ɔntumi nyɔ ne deɛ so da bibi bia di hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔno ne kyerɛ deɛ ɔbɛdi regional minister wɔ bono sɛ aboromfoɔ yerɛ yɛn bɛ no a ɛno ne ɔyɛ asɛm aberanteɛ ba a ɔdi ne dwuma yi ɔdi ne dwuma pɛpɛpɛpɛpɛ na sɛ woyɛ ɔhene na national house of chief ma akasa to baabi na wɔakɔ ma akɔyɛ traditional council meeting a ɔsɛ sɛ wode polisifoɔ bɛdi w'akyi ma wode jordan deɛ na atwene mmienu ne deɛ twa bi mekɔyɛ traditional council meeting polisi deɛ wodi m'akyi nyɛ sɛ hu ne na mmɔ council of state amane da kyɛnkyɛn a wodi m'akyi ɛnde saa na mekɔyɛ traditional council meeting polisi bi ani m'akyi ɛnti sɛ wɔkɔyɛ traditional council meeting na wo kurom asomdwie wɔ hɔ sɛdeɛ Otumfuo akɛ sɛ samba basabasayɛ biara ni hɔ yi a adɛn nti ne wɔkɔyɛ traditional council meeting a wohia sɛ polisifoɔ bɛkɔgya wo Otumfuo asɛm a ɔka no moyɛ werɛm wo a wo sɛ asomdwie wɔ samba basabasa biara ni hɔ ayɛ dɛn ne wo hene deɛ wɔasiri no ɔkɔ hɔ akɔyɛ traditional council meeting ɛwɔ ahembi a ohia police escort na sɛ regional minister dɛ mayor de saa onyi a na waate no so atua mpɛsɛ ma JM ɔte ɛsiane sɛ mmarakware so koraa no mewɔ kware sɛ mtu mampanyinifo nti sɛ bɛɛka biribi afa regional minister ho na sɛ ɔbɛtu anammɔn bi afa ho a mesoma fotuo ho hia nti megyina kware so na mede ama kwan a ɔbɛfa so ɔbɛte bi asɛ regional minister ɔyɛ n'adwuma pɛpɛpɛpɛpɛ na yɛ pɛrɛ paa biara ne asɛm wɔ hɔ ha de sɛ bi ɔte ne mani na ɔyɛ ne asɛm a ɔntena ne hɔ na ɛso yɛntena yɛ hae na menim sɛ mampanyini ɔyɛ nyansani kwade a ɔfa so yɛ ne nneɛma no ɔnyɛ nipa a ɔtutu apika take decision nti saa asɛm wei no ɔyɛ mframa na aka bi akɛkɛ buronya mframa bɛbɔ de akɔ de membɛ sɛ wode bɛhyɛ hɔ akoma bebree ɛnyɛ saa ɔnyɛ ana yɛapɔhwɛ yi koraa no yɛasɛe sɛ mede saa asɛm wei kɔto hɔ a